Sumatin po ang kapayapaan at ang pag-ibig ng Diyos sa mga oras na ito. Sa lahat po ng ating mga kapwa-taong nakasubaybay sa palatuntunan ito sa dig naroroon na inyong sinasalita. Minsan pa po ay wine-welcome namin kayo pag-aaral ng Diyos. Subalit bago po tayo tuloy, nag-aanyaya kaming muli. Sama-sama po tayong manalangin at humingi ng kanyang gabay. Na sana yɛbɛtoa so no ɛretɔn sa afra mu mama yɛ nyinaa yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ ɛnsɛre n'anim adom mama yɛ mmɔ mpaeɛ twɛdeɛ mpɔn wɔwɔ dɔba korɔ no din mu bio yɛn nyinaa yɛba wɔ anim kronkron adigya Bɛgye namin hanggang sa oras na ito. Maraming salamat sa mga biyayang sa araw-araw upang kami po ay makatawid sa aming mga pangangailangan. Ibigay kami sa mga sambahayan, mga anak. Salamat sa mga pag-iingat mo at sa aming panahon. Dala po naming utang na loob sa iyo, Ama, ang lahat ng iyong kabutihan sa aming mga buhay. Kalakip nito ang aming paglapit sa ne bɔne biara yɛyɛ tia wo no tum. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ, fa yɛn bɔne kyɛ yɛn, sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho, na bere a yɛde ba abɛhwɛ wo nsɛm kronkron. Agya, yɛn akoma so adeɛ nyinaa ne sɛ, yɛne yɛn yɔnko nnipa bɛkyɛ nsɛmpa a ɛfiri wo. Pɛ sɛ yɛsua wɔn nsɛm kronkron na ɛde mfasoɔ abrɛ yɛn nyinaa wɔ asetena yi mu, wɔ nkwa yi mu ne deɛ ɛbɛba mu. Yɛsrɛ wo sɛ hunu akra nyinaa mmɔbɔ. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho. Abere a yɛsua wo nsɛm ne yɛahyeta wo nsɛm pɛtere. Yɛsrɛ wo sɛ ma obi biara a obɛtie wo nsɛm akoma mu emu yie, na wɔn mahunu wo hann, na yɛn nyinaa yɛatumi asua wo nsɛm, na yɛde no yɛn nkwa ne yɛn ahoɔden so ka, na yɛde obuo ne anidie ama no wɔ asetena yi mu. Na tema ase. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho. Ma yɛnhunu sɛdeɛ ɛyɛ adeɛ a wɔhia sɛ yɛbɛnante w'akwan so, na yɛtumi aboa yɛn yɔnko nnipa. Sangkapanin mo sa iyo pong makapangyarihang magagawa namin ng aming mga paglilingkod. Paghariin mo nawa nakapayapaan sa bawat dam, lalo na sa aming mga puso. Sa iyo, Ama, sa pangalan ng aming tagapagligtas, Kristo Jesus. Inihene wɔ mmaa nyinaa nkanka yɛn akoma. Agya yɛda wo ase, agya nkwa Yesu Kristo din mu.
Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa inyong lahat. Live po tayong napapanood ngayon dito po sa UNTV 37 at sa official social media account ng Members Church of God International. Sa live UNTV live stream din po 37. tayo sa MCGI Channel sa YouTube. Kami po Yan na yung members ng Comedy Church BF of God International o MCGI. Facebook. At mula po dito sa YouTube channel. isang magandang gabi. Dwene At ang MCGI and then my free Members Church of God International anaasɛ MCGI. Free Philippines mo yɛkyia mo. Ngayong gabi po ay makakasama natin bilang virtual audience ang ilan sa ating mga kapatid sa MCGI, Talisay City, Negros Occidental Chapter. At naroon po ang ating... ɛnnɛ de wɔn na wɔka yɛn ho wɔ ahoma no so ɛyɛ nnuanom a wɔn mo free MCGI, Negros Occidental free Talisay City. Brother Daniel, the Mama Joe Adonius Mugin Chia, na nkɔma mu nyinaa yɛda wɔ Nyankopɔn ase. Sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa a ɛte sei. Ama yɛn nso yɛtumi de yɛn ho ahyɛ dwumadie mu bie. Na wɔn
Talisai City. Yadamuna se. Wanyankopon Munyamunkano. Brother Daniel Sumue. Diyan sa Talisay City, kasama po ng ilan sa ating mga kapatid sa MCGI, diyan sa chapter. Brother Dennis. Ang ating pong mga kapatid na nasa virtual audience po natin upang tayo ay sama-samang muli na magtulong-tulong na makaabot sa ating mga Na yachaye ni armo sa wa humana sunyi na. tayo ay maging maliit Mama yan na yamuwa yan ho yan ho. mga dinadala natin Yatumi sa adru yan yung araw-araw. Nnipa ncha Onyankopon mo a. Kami po ay Yan na ho mabro niya yan Onyankopon ta niya kundi. dahil yan ay bahagi naman po ng atin din pong higit na magagawa. Sabi nga po doon sa unang Timoteo 2:1, Na dia di kayo. Mama yan na yamuwa Onyankopon empaye. Na yatumi yan na mabibira buwa yan Nnipa. manalangin, Tadi watcher mo 1 Timothy itan at 2 magpasalamat verse 1. Dia di kayo. sa lahat ng mga tao, ang mga hari at ang lahat ng nangasa mataas na kalagayan, Betum mo fuse. upang tayo'y mga buhay na tahimik at Monyang ko to sere ni Sa wima ne at asada ema ni penyina pinini. at nakalulugod sa paningin ng Diyos na Ya tumi atanase kum ama ye ho adwen. nating pagtitiwala Na ye na eso wonyang kopon ani. sa Diyos, paghingi ng awa sa Kanya, sapagkat ito po ang isa sa pinakamalaking Anti ating magagawa yung tayo ay humingi ng tulong at ye di kan wonyang kopon ne be bo ne mpaye. Na ya sere wonyang kopon anim adom. Na ye ne ade kase ye betumi aye. lagak sa Kanya Ane sa ye de ye nure nyina behye ne mu. sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Alam po natin na ang Yana ating kwane ye na ho den. sa buong mundo Sa twerɛ kronkron ne ka no wɔ 1 Peter 5:7. Bamfa mo dadwene ne mo haw nyinaa nto suliranin, maaaring suliranin ng isang pamilya, Ɛnim sɛ baabi biara yɛwɔ ne wiase wɔ amanneɛ ne ɔhaw ahodoɔ wɔ wiase afa no nyinaa. ng isang bansa, Ahokyere at suliranin ng buong mundo. Ito lamang pong atwa nnipa ho ahyia. noong tayo ay nasa kasagsagan ng Yɛn amanneɛ wɔ wiase afa no nyinaa. ating hinarap at the height of the pandemic na ang ating Mfe a abɛsene nagiging pag-asa sa buhay ay yung sinasabi nga afa amanneɛ bebree mu. doon sa 4 at 6 ng Filipos na Nanso yɛasetena mu anidasoɔ nyinaa ne yɛde atwerɛ kronkron ne ka wɔ Philippians 4:6. Mo na nye biribiara ha mo ho. ay ipakilala Na mamade gyina ang inyong mga kahilingan sa Diyos at ang kapayapaan ng mo na nye Diyos biribiara ha mo ho. Na mamade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne aseda ne nkotosrɛ mamade sɛ nuru Nyankopɔn n'asu mu. Na Nyankopɔn n'asu mu dua trante ase nyinaa so no bɛhwɛ mo akoma ne mo adwene so. Kristo Yesu mu. iba't ibang mga uri ng problema, Awɔ kahirapan, sɛ dadwene bebree no a karamdaman ɛna ɛtwa yɛn ho ahyia. Wɔ amanneɛ ahodoɔ sa ating paligid. Higit Ah, mapangahawa, yadewa mga katwirang dapat na maging pag-asa natin sa ɛna yung ating pagtitiwala yadeɛ a atwa yɛn ho ahyia. sa lahat na Yɛhunu saa nneɛma yi nyinaa ating ɛwɔ sɛ yɛgyina pintin Ang ating- ɛwɔ yɛn Nyankopɔn mu. kilalanin, Na pagpasalamatan, pagpasakupan, yɛnim sɛ wɔ Nyankopɔn hwɛdeɛ mpɔn dahil may ɛna yɛbɛtumi salibing gabay natin abɔ ne mpaeɛ. sabi nga dun sa Yɛde sere yung na yɛabrɛ yɛn ho bi wɔ hɔnom a tanglaw yun. ɛno ne yɛ na Sa nanwika ay liwanag ang mga saway na turo kwan Ay- kyerɛ ng ɛwɔ buhay asetena yi mu. po sa ating Kada mga twerɛ kronkron ne ka no wɔ Mmabusɛm atinsia nkyɛmu dapat natin 23. Na mmaransɛm no yɛn atene nka anim yɛn kwakwan. Nti yɛn abrabɔ mu anaa yɛn asetena mu no, dun sa sulat niya kay wɔma yɛn hwehwɛ mu sa 3:15 na yɛhunu wɔ Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma. kasanggol Ɛwɔ sɛ wɔ Nyankopɔn ne nsɛm a ɛwɔ sɛ yɛde yɛ adwuma sɛdeɛ twerɛ kronkron ka no wɔ 1 Timothy 3:15. Na wofiri wɔ mmɔfraase nim atwerɛ kronkron no a ɛbɛtumi ama wɔahunu
Atwerɛ nyinaa firi Nyankopɔn home mu, na ɛyɛ mankyerɛkyerɛ, atɛniyie, atɛneatene ne tenenee mu nteteyɛ. Ayɛ pa a wɔasiesie nokora ama adeɛ biara a yɛyɛ no anaa adeɛ biara a ɛsɛ sɛ yɛyɛ no ɛkyerɛkyerɛ yɛn Nyankopɔn n'akwan so. Twerɛ kronkron ne ka sɛ ɛno mu ne yɛbɛnya mfasoɔ na yɛn bɛboa yɛn adesua Nyankopɔn asɛm. Ate Nyankopɔn asɛm na no wɔnam so ne nkrantaa nufa no biara. Ɛhwere mu koduru sɛ paapae wɔkora ne honhom, akwaa ne akyim mu, ɛyɛ akoma nsusuyɛ ne adwene temmufoɔ. Ɛno nti, yɛbɛnam wɔ Nyankopɔn asɛm so, na yɛama yɛn akwankyerɛ, na yɛama yɛhunu nea ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Sɛ onipa a ɔwɔ gyedie ahodoɔ mu, na sɛ ɔtaa ne amanehunu ba a, yɛhunu nea ɛwɔ sɛ yɛyɛ, na yɛtumi afiri mu afiri. Nti, deɛ ɛdi kan, sɛdeɛ twerɛ nsɛm kronkron no ɛseɛ, mama yɛmfa yɛn werɛ nyinaa nhyɛ wɔ Nyankopɔn ayamyɛ mu, na wɔ Nyankopɔn ɛyɛ ɔnokwafoɔ. Na twerɛ kronkron no sɛ wɔ Nyankopɔn ɛyɛ ɔno sɛ ɔyɛ ɔnokwafoɔ nti wɔ Nyankopɔn ɛnni atorɔ. Daa nkwa anidasoɔ so nkwa wɔ Nyankopɔn a wonni atorɔ no de fi teteete hyɛ bɔ. Na wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ ɛyɛ biribi a yɛbɛtumi de yɛn ho ato soɔ. Ɔnokwafoɔ no deɛ wɔhyɛ bɔ. Hebrews 10:23. Muden. Mama yɛn so anidasoɔ asɛm a yɛgyina so ka no mu pintin ɛfiri sɛ ɔnokwafoɔ no deɛ wɔhyɛ bɔ. Na sɛ yɛsua sɛ yɛbɛyɛ setia ma wɔ Nyankopɔn na yɛdi n'akyi a, yɛbɛtumi adi wɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm no so. Na ɛno ne adeɛ baako a yɛntumi mpoɔ. Twerɛ kronkron no se, na mo ɛmma sikanibere ɛmma mo abrabɔ mu. Moma mo ani nsɔ deɛ mowɔ. Ɛwere sɛ ɔno ara ka sɛ, merenya wo, na merem sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛn abrabɔ tuwo betwa. Abra yɛn nsom wɔ Nyankopɔn. Yɛn ani da so. Moma yɛn werɛ mfiri sɛ wɔ Nyankopɔn yɛ mu yie sɛdeɛ wɔatwerɛ no wɔ nnwomati wɔ ha ɛnkyɛ mu num. Na Awurade yɛ, na n'adɔeɛ wɔ hɔ daa, na ne nokoredie kɔduru a wɔntoatoasoɔ nyinaa so. Na sɛ yɛde anidie bɛma wɔ Nyankopɔn a, sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛwɔ gyedie ne ahotosoɔ sɛ wɔ Nyankopɔn ɛbɛtie yɛn. Sɛdeɛ twerɛ kronkron no ka no wɔ 1 Peter 3:12. Ɛwere sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so, na n'asom abue ama wɔn mpaebɔ. Na Awurade ani sa wɔn a ɛno nti sɛ yɛyɛ bɔne a, bɔne yɛ ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛtwe yɛn ho firi ho ɛfiri sɛ Awurade abue ama wɔn mpaebɔ.
Na sɛ yɛpɛ sɛ Onyankopɔn ntie yɛn mpaebɔ a, na sɛ yɛpɛ sɛ yɛsrɛ Onyankopɔn hɔ mmoa a, mama yɛnni nnipa a Onyankopɔn ɛrekyerɛkyerɛ yɛn no ɛso. Ɛno so na wɔ se yɛde yɛ adwuma. Na yɛbɛnya ahotɔsoɔ sɛ mpaebɔ a adeɛ a Onyankopɔn bɛtumi ayɛ no, yɛn mu biara ne wɔbɛtumi ayɛ. Na obi biara sɛ wɔyɛ wɔtwedeɛ mpɔ no. Ɛno nti yɛn anidasoɔ ne sɛ abere a yɛbɔ Onyankopɔn ne mpaeɛ no, wɔbɛtie yɛn. Na ɛsiane sɛ Onyankopɔn yɛ ɔnokwafoɔ na wɔtie ateneneefoɔ adesrɛ nti, na nisan wɔn a wɔyɛ bɔne. Ɛno nti mama yɛnyi yɛn ho mfiri bɔne so nyinaa ho. Twerɛ kronkron ne ka no wɔ 1 Thessalonians 5:22. Munyi mo ho mfiri na ɛwɔ sɛ mpo bɔne so biara ɛwɔ sɛ yɛtwe yɛn ho firi ho. Na sɛ yɛyɛ saa, yɛwɔ gyedie ne ahotɔsoɔ sɛ Onyankopɔn bɛtie yɛn mpaebɔ. Yɛwɔ Onyankopɔn nokwafoɔ, yɛwɔ Onyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ. Ano nokoredie wɔ hɔ kɔsi daa nyinaa. Wɔno na wɔnim nea yɛfa mu. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron ka no wɔ nnwom nwoma no mu no, wɔnim yɛn su, wɔnim yɛn su, ɛwɔ sɛ wɔkae sɛ yɛyɛ dɔteɛ ho a ɛwɔ yɛn mu. Ɛberɛ a yɛbɔɔ yɛn, wɔnim nea wɔde bɔɔ yɛn. Ɛna ɛka no wɔ nnwom ati wɔ ha ne mmiɛnsa nkyɛmu du mmiɛnsa. Onyankopɔn nkyɛmu du nan. Onyankopɔn nim yɛn su, wɔnim yɛn akoma mu adeɛ. Na Onyankopɔn wɔ yɛn akoma mu. Jeremiah 17:10. Meyɛwurade na mɛhwehwɛ adwene mu, na mɛsɔ akoma mehwɛ, na mɛma wɔ biara sɛdeɛ n'akwan teɛ, sɛdeɛ n'aneyɔyɛ aba no teɛ. Ɛno nti Onyankopɔn anim, a Onyankopɔn nim. Ɛna yɛbɔ apayɔ nso a Onyankopɔn nim. Na ɛnyɛ adeɛ yɛbɛtumi de biribi asie wɔ Onyankopɔn. Onyankopɔn nim sɛ wɔwɔ ntanta, yɛgye no din nso wɔ nim. Na yɛn nso yɛbɛtumi abɔ nnipa a ɛwɔ ahohiahia mu. Ase yɛwu a na ɛno nkyerɛ sɛ yɛn abrabɔ to atwa. Daniel 12:2. Na wɔn a wɔdeda fam dɔteɛ mu no bebree wɔn a wɔn awu dada. Ɛberɛ bi bɛba a wɔn bɛnyane. Na wɔn bɛnyane akɔ hemfa. Ebi bɛnyane akɔ daa nkwa ma mu. Nti Twerɛ Kronkron no mu no, yɛwɔ daa ahohoradeɛ ne daa ahenyie mu. Nti ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛn akwan yie. Ɛwɔ sɛ yɛsese ne yɛtoto yɛn nanammɔ no yie. Na Onyankopɔn na sɛ amanneɛ bi baa yɛn abrabɔ mu a, yɛnom nyinaa yɛ biribi a yɛntumi mpoɔ. Ɛnyɛ sɛ bia yɛwɔ sika bebree nti. Na yɛn mu biara wɔ no sɛ yapere wɔ abrabɔ yi mu.
na Onyankopɔn ɛpɛ sɛ ɔde ne nsɛm tenetene yɛn na yɛtumi ayɛ setie ama no sɛdeɛ twerɛ kronkron ne ka no wɔ 1 Timothy 2 verse 4 a wɔpɛ sɛ wɔgye nnipa nyinaa nkwa na wɔba nokorɛ nimdeɛ mu no ani. Ɛno nti ahobrɛaseɛ kwan so yɛpɛ sɛ yɛtɔ nsa afrɛ mo. Yɛwɔ yɛretɔ nsa afrɛ mo mommra yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm na sɛ mopɛ sɛ motie yɛn a mo monkari monsese deɛ mobɛtie firi twerɛ kronkron no mu no nhwɛ. Ɛbɛhyɛ aseɛ dwuɔda ɛfiri dwuɔda kɔpem ofieda na wɔtwe mmiɛnsa na yɛretɔ nsa afrɛ mo. Mommra na yɛne mo nkyɛ yɛn gyedie yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm a yɛgyedie na yɛyɛ nnuanom a yɛfiri Members Church of God International. Mommra mommɛkari nhwɛ bɛsɔhwɛ ebi a ɛbɛtumi aboa yɛn na nsɛm a yɛreka ne hwehwɛmu a yɛyɛ wobɛtumi akan wobɛhunu. Mommra ne yɛnsua wɔ Nyankopɔn asɛm. Ano ne adeɛ a yɛbɛtumi de yɛn werɛ nyinaa hyɛ mu na akyerɛ yɛn wɔ kwan a yɛbɛtumi afa so na yɛtu yɛanammɔn afa abrabɔ mu nneɛma bebree ho. Yɛwɔ twerɛ kronkron mu tene ne nsɛm a ɛkasa afa abrabɔ mu nokwasɛm ho. Kyerɛ sɛ nansen wɔ Philippines ha yi no mpo sɛ yɛankɔ aman foforɔ so koraa no a yɛbɛhunu saa nneɛma yi nyinaa. Ɛnnɛ wobɛhunu yadeɛ kronkron yadeɛ ahodoɔ ɛwɔ wiase afa na nyinaa. Wokɔ wiase afa na nyinaa yɛwɔ yadeɛ ahodoɔ bebree na yadeɛ ahodoɔ bebree a abobɔ nnipa. Nanso adɛn nti na nnipa yade? Ɛdeɛn na ɛma nnipa yade? Ɛyɛ Onyankopɔn n'adeɛ a wɔpɛ sɛ nnipa nyade anaa? Mama yɛntie. Na yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no sɛ allergy anaasɛ yadeɛ a wɔyɛ honam ne yadeɛ wa ne hwene yadeɛ. Yɛnom ne nneɛma a nnipa fa mu. Nanso abɔde mu nyansapafoɔ bisa sɛ monim deɛ nti a nnipa yadeɛ. Yɛwɔ yarewa ahodoɔ mmienu. Yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no sɛ communicable disease anaasɛ yadeɛ a wobɛtumi de yɛsɛn nnipa ɛne deɛ ɛntumi nsɛn nnipa. Yadeɛ a ɛtumi sɛn nnipa no ɛwɔ mu ahodoɔ. Yɛbere yɛfrɛ no sɛ pathogen, virus, bacteria, fungi. Yɛnom ne yadeɛ ahodoɔ a ɛkɔ nipadua no mu a ɛkɔ sɛe nipadua akwamu a ɛkɔ tia yadeɛ no. Na sɛ ɛyɛ mframa mu wobɛtumi anya ne mframa mu. Ebi nso ɛyɛ ne yɛdie mu. Yɛwɔ yadeɛ bi te sɛ HIV, tuberculosis, hepatitis A, B ɛna C ɛna yɛwɔ measles ɛna chicken pox, coronavirus ɛna plague anaasɛ yadeɛ korankorɔ. Saa yadeɛ nyinaa ɛtumi san nipa. Te sɛ black death a ɛkum nipa bɛyɛ 50 million wɔ mfirinhyia mpem baako ɔha nkron ne dunan mu. Yɛwɔ nneɛma ahodoɔ bebree no nso wɔ hɔ a ɛbɔ nipa yadeɛ a ɛnyɛ obi nkyɛn na wonya firiɛ. Ebi wɔ hɔ nom a nneɛma a ɛtwa yɛmɔhyia ɛyɛ arthritis, kidney and liver disease. nneɛma ahodoɔ mfa nsɛn nipa ɛyɛ ION's the World Health Organization, immune 41 disease, asthma,
ɛna sa kabuang bilang ng mga namamatay sa buong mundo ay sanhi wiase apɔmuden nkorabatakuo no asie no nnipa ɛna ɛnya yadeɛ yi bi ɛnyɛ obi na ɛde ma wɔn bi wɔ cancer ebi wɔ ɛyɛ chronic respiratory disease anaasɛ yadeɛ efiri ɔhom nhwehwɛmufoɔ de aba abɛto dwa sɛ nnipa du apɛpɛpɛm du nson 17 million ɛna ewu yɛ wɔ ne mfeɛ aduɔson na adeɛ ɛde yadeɛ yi ba ebi yɛ asthmatic disease ɛna cerebrovascular disease ɛna neoplasm anaasɛ cancer yadeɛ twerɛ kronkron no akwan so sɛ obi ɛyade a ana yadeɛ bɔ obi a ɛyɛ Onyankopɔn ne paana yadeɛ yɛbɛtumi aka sɛ yadeɛ wɔ hɔ yi ɛyɛ Onyankopɔn ne pɛ na yɛbɛtumi nso aka sɛ yadeɛ bi wɔ hɔnom nso a ɛnyɛ Onyankopɔn ne pɛ deɛ mɛpɛ sɛ mɛka ne sɛ yɛwɔ nyadewa bi wɔ hɔnom a Onyankopɔn na wɔde abɔ wo nkaeɛ sɛ bia wɔwerɛ firi Onyankopɔn na wɔyade a Onyankopɔn bɛtumi ama yadeɛ abɔ wo na wɔde abɔ wo nkaeɛ na wɔasane afiri wakwan mmɔne so mama yɛnkenkan Deuteronomium nwoma ti 32 nkyɛmu 39 Deuteronomy 32 verse 39 afei muhunu sɛ mɛ ara me ne no na wonyame biara nka me ho mɛna mekum na mema nkwa mepira na mesa na deɛ obɛtumi agye afiri me nsɛm ɛni hɔ Onyankopɔn ma yadeɛ bɔ nipa wɔsɛ mɛna mekum na mema nkwa mepira na mesa nti sɛ wɔsɛ mmisa ne sɛ yadeɛ bɔ obi a ɛyɛ Onyankopɔn ne pa ane yɛwɔ yadewa bi wɔ hɔnom a ɛka Onyankopɔn ne pɛ ho saa ara nso ne yɛwɔ yadeɛ bi wɔ hɔnom nso a ɛyɛ yɛ n'asoɔden ɛna ɛma ne ba mfato ho Onyankopɔn sɛ ɛnom nsa nanso wanom nsa anom a da bia na wɔwe sradenam wɔwe prɛkonam sradenam na wɔnom nsadene ma ne boro so ɛbɛduru mmerɛ bi no wobɛyade wobɛnya mmerɛbɔ yadeɛ wobɛnya saaboɔ yadeɛ yɛn ɛyɛ Onyankopɔn ne paana Onyankopɔn na ma yadeɛ ne bɔ wɔka kyerɛ wo sɛ nom nsa nanso da bia sɔre a wawe nsa awe a nti wayade ɛsiane sɛ woboa pa na wamfi Onyankopɔn nti nsa na ba wo yadeɛ ɔse mɛnyɛ ɔsadwem nanso wanom nsa wo nkwa na nyinaa waharawa na wɔ mmerɛbuo nyinaa asɛe ɛwere sɛ wowe sradenam bebree wonom nsadene dodo wonom ntaa anaa wonom wotwe sigaret pii kɔɔ mu nti awie akyi wanya mogyamorosoɔ wanya bubuo yade anaasɛ stroke awie akyirɛ wo nipadua ne fa bi adwodwo nti wei ɛyɛ Onyankopɔn ne pa na daabi Onyankopɔn ne mpɛ sɛ wobɛnom nsa bebree asɛ woyɛ nneɛma ho ne asoɔde no tia Onyankopɔn a meka menim ɔdɔkotani bi a ɔkaa sɛ brother Eli yɛnom ne adeɛ ɛwɔ sɛ meyɛ mɛgye no diiɛ na yɛhunu sɛ ɔnom ntaa ɛka kyerɛ no sɛ mɛnom ntaa ɛyɛ ade bɔne na ɔsɛ mabɔ akokora ɛnkyɛ biara mɛwu asɛ ɛnkyɛ biara wobɛwu a na woda so ɛnom ntaa wonom sigaret ɛnyɛ ɛmmoa wapɔmudene onim sɛ ɛnyɛ nanso ogu so a wɔnom onsi nkurɔfoɔ kwan ma ɔnom gu nkurɔfoɔ so yɛwɔ yadeɛ bi nso wɔ hɔnom a yɛnyɛ firi awoɔ mu anaasɛ yɛnyɛ firi abusua no mu ɛbama abusua mu a nkamayɛ sɛ abusua nyinaa wɔ ntehyeewa anaasɛ asma te sɛ wohwɛ ne sei a yɛwɔ yadewa ahodoɔ mmienu
deɛ Onyankopɔn ɛma ne bɔ nipa na tumi abɔ nipa no nkae ɛna baako no nso ɛyɛ nnuane a yɛdie wodi nnuane a ɛnni kwan sɛ wodi a wobɛnya asikyire yadeɛ wodi sugar nnuane bebree ice cream wonom soda nonsense adɔkɔdɔkɔ yɛde ne asikyire pii kɔ yɛ nipadua mu a nipadua no ntumi nnane no sɛ nipadua no ntumi annane no a ɛma yɛn saabo anaasɛ yɛn pancreas yɛbɔnwono anka bɛko atia yadeɛ ɛwɔ mu no ɛsɛe na sɛ bɔnwono a ɛwɔ no bio a ɛma wɔ asikyire yadeɛ ano nti atɔda yadeɛ no bi wɔ hɔ no mo ɛyɛ ankasa yɛn mfomsoɔ a sɛ mfato ho sɛ onipa no ho adene na yadeɛ bi bɔ no akyiri a ebi a Onyankopɔn tumi abɔ no nkae no wasakyerɛ firi ade bɔne biara wɔyɛ mu ɛfiri sɛ nipakuo ahodoɔ mmienu na ɛwɔ hɔ a yadeɛ bɔ wɔ no yɛwɔ yadeɛ bi a Nyankopɔn ma no kwan ma no bɔ ɛna bi wɔ hɔ nso ɛyɛ ankasa yɛ aso ɔdene. Paki-like, share and subscribe niyo po ang ating MCGI channel. Diyan po ay naka-upload ang iba't ibang pagtalakay ng iba't ibang issue yɛretɔn sa afra mu na atin po namang bɛtumi ahwɛ dwumadie wɔ yɛn MCGI nkɔmmɔdibea fidie so kasulatan. Ang atin po na sentro ng usapan dyan ay ano bang sinasabi ɛmu nsɛm nyinaa yɛ sana po adeɛ ɛfiri twerɛ kronkron no mu paki-like na deɛ na Onyankopɔn asɛm no reka channel. Sa ilalim po niyan may iba't ibang mga sub-channels din inyo pong maaaring mapanood. mama yɛn subscribe yɛn MCGI channel Mga inspirational songs, maaari din po ninyo. na wobɛtumi ahwɛ dwumadie ahodoɔ bebree wɔ mu a Ganun din sa ating wobɛnya so mfasoɔ yɛwɔ nkuranhyɛ nnwom a sa April ɛbɛhyɛ wo nkura bɛkanyaa wo naming nkanka Nyankopɔn yɛ adom a pag-amutan ninyo yɛn n'asubɔ nkyerɛkyerɛ bɛba so wɔ Oforisuo bosome da ɛtɔ so aduonu nan doktrina ng afempino ne aduonu mmiɛnsa no mu 24 po yan, alas wɔmmra ne yɛnsua yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm April 24 issue naman po ang anwummerɛ no nson tanong sa ating mga kababayan. na adeɛ baako a Sino ba ang unang mperɛ pii no yɛtaa bisa yɛn yɔnko nnipa no sɛ merong mga hwan problema na hinaharap ɛne sa buhay? sɛ amanneɛ ba a Natin kung ano ang kanilang yɛbɛdi kan akɔ ne nkyɛn at sɛ ating yɛfa amanneɛ mu a ang ibang hwan mga nkyɛn bagay na sinasabi ɛne po yɛdi ng kan kasulatan ɛkɔ hinggil dito. momma yɛntie wɔn ma no yie na yɛhwehwɛ mu na yɛhwɛ nkurɔfoɔ adwenekyerɛ nso a wɔwɔ fa saa nnoma yi. Mismo po mga tropa ko para masasabihan ko sila kung mga Na kailangan ko, anong problema ko sa me namfofoɔ problema ko sa sarili ko. Yung ɛyɛ a meka me haw kyerɛ wɔn sa una po problema pera. Tapos nilalapitan ko po yung mga tropa ko, yung na na maghihiram sa akin sa mga pera. sɛ mehia sika a mekɔ me namfofoɔ nkyɛn Kapag meron, magpapahiram sila. na Wala akong magawa. sɛ ɔmo wɔ bi a Una ko pong wɔmobɔ me besia ɔmo nni bi a menni hwee a mɛtumi ayɛ yung mga kailangan ko talaga sa na mga pera po kasi alam mo naman kapag mga dito sa Manila kailangan talaga nneɛma a mehia na abrabɔ yi mu deɛ di kan mekɔ me yere nkyɛn ɛfiri sɛ meka me haw kyerɛ no yɛdi nkɔmmɔ na yɛapɛ nsɔano na m'abusuafoɔ a wɔbɛn me mewɔ faaseɛ nom wɔn awareware na yɛgye me to ayaresabea no wɔn nkyɛn na mekɔɔeɛ a wɔboa me sikasɛm fam wɔn na da wɔn boa me na me nneɛma bɔne a na meyɛ nti mebɛyɛ adeɛ na menom nnubɔne bebree
na mɛkɔ wɔ mo nkyɛn kɔsrɛ mmoa. Yɛyɛ me operation mprɛnsa na metiri yɛ sɛ metumi firi mu firiɛ. Na mede 24 years mprɛ pini mekɔ m'awofoɔ nkyɛn kɔsrɛ mmoa bi sɛ meyɛ sukuuni. Nti daa m'awofoɔ nkyɛn na ɛyɛ a mɛkɔ kɔsrɛ mmoa. Ane yɛde kan Awurade Nyankopɔn no firi sɛ wɔno na onim nea wɔ nipa abrabɔ mu. Ane Awurade nkyɛn na yɛbɛkorɔ. Na mebisa Nyankopɔn sɛ deɛ nti ɛna mɛfa ahohiahia te sɛ mu. Atɔ da a mebɔ bosea metontɔn adeɛ na yɛde nara na Onyankopɔn ɛna enim nea wɔyɛ no mu ɔno na wɔtenetene yɛn. Na Onyankopɔn nso tenetene yɛn nyinaa. Afiri sɛ Onyankopɔn na mesom no. Ne ba wuyɛ no na mennim baabi a menkɔ. Aso mebɔ Onyankopɔn ne mpaeɛ. Megyaa de nyinaa hyɛ ne nsa. Meda Awurade ase. Meda Onyankopɔn ase sɛ Onyankopɔn ma me deɛ ehia me nyinaa. Afiri sɛ wɔno ɛna wama yɛn nkwa. Ama ne yimu no ne nkyɛn ɛna yɛkɔ. Ma ne kɔduru mpɛmpɛnsoɔ bi sɛ nea wɔbɔ hɔ mpaeɛ no sɛ Nyankopɔn amfa mma wo ntɛmpa ma w'anidasoɔ nyera. Ɔma yɛni kan nkɔ wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Ɔno na yɛbɛtumi anya ahotɔso wɔ ne mu sɛ wɔpɛ sɛ wɔdi yɛn mu hene. De kan bɔ mpaeɛ ansa na wakɔ dɔkotani biara nkyɛn. Yɛnom ne nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛyɔ na atumi adi so nkonim. Ahohiahia mu ɛma yɛn nnuane ne nea yɛbɛdie aduru a yɛbɛnom. Bɔnsam de saa nneɛma nyinaa ɛko tia nnipa w'abusua. Na sɛ berɛ a amanneɛ wɔ hɔ no, saa berɛ no na ɛwɔ sɛ Kristo ɛde yɛn mu hene. Nti ɛwɔ sɛ yɛnya asomdwie. Wohia asomdwie na afei nya gyedie wɔ deɛ Onyankopɔn bɛtumi ayɛ mu. Twerɛ kronkron no ka no Philippians 4:6. Monna nnwene biribiara ha mo ho, na mmom ade nyinaa mu wɔmfa mpaebɔ ne nkotosrɛ ɛne aseda ɛma mo adesrɛ nnuru Nyankopɔn asu mu. Na Nyankopɔn asomdwie a ɛtra nteaseɛ nyinaa soɔ no bɛhwɛ mo akoma ne mo adwene so Kristo Yesu. Anuanom ama yɛnkae sɛ deɛ di kan yɛbɛbɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ. Na sɛ amanneɛ bi ba mente me ho ase ba na nneɛma foforɔ bɛyi wɔ asomdwie firi wo so ba w'akwan mu a di kan bɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ. Naman natin ang kwento ng pananampalataya ng isa po sa ating mga kapatid sa MCGI o Members Church of God International. Na Sa kabila ng mama yɛntie ay nagpatuloy sa kanyang yɛn nua baako gyidie mu asɛm. Na yɛadeɛ nyinaa akyiri ɔtoa so tumi som wɔ Nyankopɔn. Dati ano ba? Napakatagal mo naman. Kaninang-kanina mo pa nililinis ang kotse. Ako po ay dating magagalitin. Dadi na wakyɛre saa. Ako po ay Katoliko. Nalaman ko po ang pangangaral Woanya dodo sa pagsusunod kanina mekɔ Catholic. Na Bagamat hindi ko po gusto ang pangangaral abra na metie brother Eli ne nkyerɛkyerɛ no. at Na yɛyɛ nhwehwɛ mu na me papa deɛ na nye kanyang pangangaral. nkyerɛkyerɛ no ho. Minsan po may dumating po sa bahay namin Na da koro bi nayayahan po ebinom baa yɛ fie habang nagsusulat
ato nsa frɛ sɛ yɛnkotie born again na one man church nsɔre bi. Taliwas po yung sinasabi nila. Na bra ne yɛyɛ nhwehwɛmu deɛ ne wɔn ka akyerɛ me no tia Nga po yung mga magulang ko. ne Nagsusuri wɔn keka kɔpem sɛ ma wofoɔ bɛyɛ napansin po anuanom wɔ asafo no mu afiri sɛ interesado ako. papa hunu sɛ Tatay ko na m'ani agye nkyerɛkyerɛ no ho nti wɔhyɛ me nkuran gusto ng puso. ma mɛbɛka MCGI asafo no ho Ang humahad lang po. na makoma mu na mepɛ sɛ mɛbɛka asafo no na me kunu esi me kwan Hiniling niya po sa akin na afiri sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔma me mma asɔre no mu bi kanyang pinaniniwalaan. ɔka sɛ ma mennya no hɔ Habang wɔ asɔre a wɔ gyedie mu bunso ko, nti ɛberɛ na menyinsɛn me ba ketewa no sa puso, yɛyɛ me operation na sana yadeɛ kɛse bi bɔɔ me na awa at tulong po ng Diyos, naging maayos po ang panganganak ko. Yun Nyankopɔn ne mmoa no na humɔborɔ mu no kung bakit po nagdesisyon ako na magpadoktrina. Kahit lingid po sa kaalaman ng asawa ko. meyɛ operation no wieɛ no meyɛ m'adwene sɛ mentie dɛ me kunu ka fa asubɔ nkyerɛkyerɛ mu kɔpem sɛ mebɔ asu me kunu baa fie 2003 na wɔbaeɛ no wahunu sɛ mabɔ asu mantumi ankyerɛkyerɛ mu ankyerɛ no na akyerɛ a wɔbɛhunuiɛ no ne bu fuiɛ na meka kyerɛ no sɛ medɔ mepɛ sɛ wohunu sɛ madi kan afa asubɔ nkyerɛkyerɛ mu gyidie a mene mmienu nyinaa yɛwɔ mu no wofiri mu ada me dɔ adi akyerɛ wo nanso wodɔ a wowɔ ma meyɛ no agye sɛ woyere me a na hae na m'ani gye wo yɛne adeɛ a mepɛ anidasoɔ no sɛ wobɛte m'ase. Isang araw, umuwi siya ng nakainom. Dati po, tinatalakan ko siya. Pero nti da koro nagkaroon po ako na waboro sɛ ɔba fie na sɛ wɔanom nsa aboro a na meteatea no kahit tutol siya sa ɛsiɛ deɛ mebu mfu desisyon ko, na wɔ mu sɛ na siya bilang anamo a metuiɛ no na n'ani ngye ho dahil na rin sa mene ne tena sɛ ɔyere pa aral sa iglesia. Nyankopɔn ne nsɛm a ɛwɔ asafo no mu nti Po ng ilang buwan, bosome kakra akyi asawa ko sa me kunu sɛ tu kwan kɔ amanɔne siya ng liham. Nilagay ko po doon na mema ne ne krataa meka sɛ po kayang iwanan ng pananampalataya. mahunu me mmɔbɔ Makaisang taon, ɛnyɛ adeɛ a mɛtumi agya me gyidie a mewɔ mu unti-unting pagbabago sa kanya. Nalaman niya po yung pag-aasikaso ko po na sa magulang. afe akyiri Habang wala po siya, ɔsane ɛbae ɛberɛ na ɔwɔ amanɔne no kasakit yung magulang niya. na mekɔ n'awofoɔ nkyɛn Bigay ng mga ɛberɛ a wɔnom yɛ adeɛ para po ɛma wɔnom deɛ wɔnom pɛ Salamat sa Diyos, Mami. Hindi mo pinabayaan ang mga magulang. ahyɛda nka wo Nyankopɔn sɛ medɔ woanya ma At awofoɔ doon po naramdaman ng asawa ko na iba po yung naging resulta po nung aking paniniwala. Taong na 2011, pinagpahinga na po ang magyedie nanay ko. na watumi aboa me Panahon yun, ama m'abusua nso mabigat po yung aba nararamdaman asafo no mu bi patuloy pa rin 2011 na me papa wuiɛ hanggang sa nanso ne nyinaa akyi metoa so mɛba asɔre tungkol na yɛmaa me bilang bɛnya asɛdeɛ wɔ asafo no mu sɛ kwan member naging na ɛbɛyɛ makoma mu anigyesɛm sa panahon na mpo ɛtɔ da koraa no a tatay ko memfe me papa mpo bio ang aking pag-away. metoa so mɛyɛ m'asɛdeɛ ɛfiri sɛ menim sɛ yaw biara a medie no nhyiamu no ase ba ne bɛnya ayaresa ne ahotɔ ɛna kakra akyiri no me nua baako pa a mewɔ ɔno nso bɛyɛ adeɛ na m'ani baa me ho so na mɛma me nso yade abɔ no na ayɛ dene ma me sɛ na wɔn mmienu nyinaa Bilang officer, ɛyɛ adeɛ tumutulong po ako sa na mɛyɛ officer wɔ yɛhyia da mu hɔ paghahanda mɛboa anuanom a wɔnom totɔ nneɛma sa feeding program at sa pre-store po. At na kasama ko rin po ang aking feeding program sa ɛna pagdalo. awurade adidie biara metumi de me mma kɔ nhyiamu no ase Kaani wɔ Nyankopɔn mmoa ne nna hɔ mmɔborɔ mu akin pong asawa ay patuloy ko
Kasi meyɛ wɔ nua wɔ asafo no mu na matumi de me kunu nso aba asafo no mu. Onyankopɔn ma wa ne nna hɔ mu brom. Ne sister Velma Lagan na yɛne me gyedie mu asɛm. Asedanka Onyankopɔn. At sa atin pong layunin na patuloy na maipalaganap ang paggawa ng mabuti at pag-ibig sa ating mga kapwa-tao. Muli po, isang social experiment ang ating. Esane Onyankopɔn ne pa na n'adɔeɛ de na de akyerɛ nyɔnko nnipa nti. Yɛn hwehwɛ mu a yɛto yɛn ho agu mmɔntene so a yɛyɛ. Atay. Wala. Nakita rin ako nagkaliso niya na yung mga sakyanan. Na may hunu sɛ nka wɔbɛtwam na kae bebree nso a atwa yɛn ho atwitwam nti wɔntumi ntwam mu no. Na meyɛ m'adwene sɛ mmɛboa no. Na ɔso biribi a mu aduru nti a wɔntumi nante. Magtanaw. Loy ko niya. Loy sa tiyo magtanaw sa sikataw ko niya. Oo na. Mama ayɛ mmoa. Sɛ wohunu obi a ɔwɔ ahokyere mu a mama ayɛ mmoa. Bugat kayo dong. Kuan naguot man gud so nya naglisod pud siya kay bugat kayo. Na yɛwɔ nnipa bebree no a na wɔ hɔ. Ɛna yɛwɔ motorbike bebree nso. Twitwam ne ho yɛ me mmɔbɔfo sɛ wanyini. Na wɔso biribi a mu aduru. Nti na madwene sɛ bia wɔntumi nsoa nti yɛboa no. Na yɛboa wɔn a ɛwɔ ahokyere mu. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ nnipa dodoɔ no a nnipa papa bebree no abɛtumi adɔɔso. Na sɛ mɛtumi a mɛboa nnipa nyinaa. Nasa may suling lapit. Ha? Suling. Dali. Mm. Na.
Naloy ko niya. At inuwan naman nun. Para makita sa... Na ho yɛ me mmɔbɔ. Ɛfiri sɛ wanyini. Ɔyɛ akɔkora. Tabang-tabar ta kita rin yapon mga Pinoy, isikataro yapon dado. So makita na itong kayuhan sa tao. Na awa sɛ yɛboa yɛn ho sɛ wɔn a yɛn kuromfoɔ a yɛmmoa nnipa nyinaa. Adeɛ biara yɛbɛtumi ayɛ aboa yɛn yɔnko nnipa no. Mama yɛnyɛ. Ɛyɛ sɛ bɛboa nnipa afiri akoma mu. Na wɔn nsɛm mama yɛmmoa wɔn sɛdeɛ bɛtumi ayɛ yɛn yɔnko nnipa papa. Ang pag-ibig sa kapwa, katulad ng pag-ibig sa Diyos. Ɔdɔ a yɛbɛnyama yɛn yɔnko nnipa no. Ate sɛ yɛdɔ Onyankopɔn. Yɛdi kan. Onyankopɔn ne mmara nsɛm nyinaa. A yɛdi kan ne sɛ yɛbɛdɔ Onyankopɔn. Na deɛ ɛtɔ so mmienu te sɛ ɛno. Ɛnte sɛ wodɔ wo yɔnko nnipa a sɛ wo ho a. Te sɛ nea wɔn nso wɔdɔ Onyankopɔn. Ɛfiri sɛ Yohane kaa sɛ wobɛsi dɛn wɔdɔ Onyankopɔn a wontumi nhunu no. Abere a wontumi nnɔ wo nua a wohunu no. 1 John 4:20. Sɛ obi ka sɛ medɔ Onyankopɔn na wɔtane ne nua a ɔyɛ ɔtorofoɔ. Na deɛ wɔnɔ ne nua a wohunu no no, ɛbɛyɛ dɛn na wobɛtumi adɔ Onyankopɔn a ɔnhunu no. Ɛno nti ahyɛnsodeɛ ɛkyerɛ sɛ yɛdɔ Onyankopɔn no ɛyɛ wɔdɔ a yɛwɔ ma yɛn yɔnko nnipa. Na wodɔ Onyankopɔn akyerɛ sɛ wodɔ wo nua a wohunu no. Wontumi mfa wɔn nsa nsom Onyankopɔn. Wobɛtumi de wɔn nsa asom wo nua. Yɛtumi mfa nnipa nsa nsom Onyankopɔn. Da so wobɛtumi de wɔn nsa asom wo yɔnko nnipa. Ɛno nti adeɛ a ɛkyerɛ sɛ yɛdɔ Onyankopɔn no kyerɛ sɛ yɛdɔ yɛn yɔnko nnipa. Ɔma yɛnnaadaa yɛn ho. Wobɛtumi adɔ Onyankopɔn a agye wodɔ wo nua a wohunu no no wontumi mfa wɔn nsa nsom Onyankopɔn. Nanso wobɛtumi de wɔn nsa asom wo nua. Na ɛfiri sɛ Onyankopɔn yɛmfa nnipa nsa nsom no. Sa pagkakataong ito ay atin na pong puntahan ang ilan sa ating mga kapatid dyan po sa Abri. Ade a yɛbɛtumi ayɛ nneɛma afiri Talisay City. Wɔma yɛnkɔ abɔntene so ɛ. Na yɛhwɛ nnipa a yɛbɛtumi aboa wɔn. Yɛn nnuanom afiri MCGI anaasɛ Members Church of God International. Yɛmfrɛ Sister Divine Anna. Na Brother Daniel yɛfiri Bacolod City, Negros Occidental. Yɛne nnuanom afiri Negros Island. Na yɛwɔ abusua aduonu a ɛwɔ Barangay Bacolod City. Saa abusua mmienu yi, wɔn na yɛafa wɔn sɛ ana yɛyi wɔn sɛ wɔyɛ ahiafoɔ a ɛwɔ mpɔtam hɔ. Asɛyi mpo aban no boa wɔn koraa na mmoa no nnɔɔso. Na abusua yi yɛyi wɔn bɛma wɔn mu biara ɛyɛ grocery items anaasɛ nnuane ne akadeɛ.
na ɔpanin Cheryl Yasefo wɔn a wɔn nsa ka akyɛdeɛ no mu baako. Okay naman po, makaraos. Na ho te sɛ. And salamat sa Diyos. Kamusta naman po, Nay, ang inyong pamumuhay? Na madwuma sa mo te sɛ, adwuma bɛn na woyɛ? Ng asawa ko na nangingisda at sa tulong din ng DSWD para makapagpaaral. Ɛyɛ me kunu ɛkɔpo. Ɔno nso na mede me ho ato soɔ na aban no nso ma yɛ mmoa kakra mede hwɛ me mma kɔ sukuu mu. Titinda ng kahit na ano po, kakanin, para makaraos po sa pang-araw-araw na. Bibia na mbɛtumi atɔn a. Ayan po kuya, si Nanay Yɛtɔn, yɛtumi de aboa yɛn ho. Mga 20 pamilya natin na indigenous family na abusua yi nso a wɔfiri ɛyɛ nnipa a wɔyɛ ahiafo a yɛn nuanom a wɔba Kolod ɛtumi akɔyɛ wɔn mmoa mpo mmoa ketewa bi yɛbɛtumi ayɛ akɔboa wɔn. Na sɛ wowɔ asɛm bi ka na deɛ MCGI ayɛ ama yɛn ani so sɛ mo nsa tumi aka akyɛdeɛ yɛte sɛ yi bi anidasoɔ no sɛ yɛbɛtumi aboa yɛn ho na yɛn ayɛ mmoa kɛseɛ ama yɛn. Ɛda mo ase. Aseda nka wɔ Nyankopɔn na wo nso wowɔ asɛm bi ka na meda MCGI ase. Anim po yung nag-aaral po. Sana po may makaya tulong sa mewɔ mma a wɔn esua adeɛ. Na anidasoɔ no sɛ yɛn bɛtumi ayɛ mmoa kɛseɛ ama wɔn. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa Diyos, Nanay Cheryl, Ma'am Ami. Na aseda nka wɔ Nyankopɔn. Salamat po sa Diyos sa isa na naman po pagkakataon na makagawa po. Alright, Cheryl. Aseda nka wɔ Nyankopɔn. At kuya, may babatiin lamang po ang ating sa yɛn nsa tumi aka akwanya pa yi. chapter. 1, 2, 3. Salamat po sa Diyos. Back to you po, kuya. Aseda nka wɔ Nyankopɔn, Brother Daniel. Maraming salamat, Sister Divine Bolano. Sister Divine at sa lahat ng ating Bolano. nakasama po natin dyan. Pati yung Na yɛn nuanom nso a wɔka yɛn ho nyinaa. Na yɛn nuanom a wɔn mo firi, ɔmo nso wɔ ahoma no so a ɔwɔ no mo biayɛ. Ɛne wɔn nso a wɔtie dwumadie wɔ wiase afa na nyinaa. Yɛda mo nyinaa ase, yɛn nuanom a yɛfiri Members Church of God International. Mo nhyerɛn na mo nwene nipa ho da. Nuanom Mama yɛn nyinaa yɛnto aso wɔ Nyankopɔn mu a na hɔ mmɔborɔ mu. Mama yɛnyɔnko nipa yɛnya wɔ Nyankopɔn ho dɔ na wɔ Nyankopɔn ne dɔ nso. Mama yɛma nipa wɔ ahokyere mu nso ɛnya bi. Na bio yɛn nuanom akɔ akɔsra mpɔtam bi anaasɛ Members Church of God asafo no akɔ akɔsra nipa bi ɛwɔ wɔn mpɔtam mu. Na almost every nuanom kɔsra wɔn no kyerɛ sɛ wɔ Nyankopɔn atie wɔn mpaebɔ afiri sɛ MCGI dwene nipa ho. Nosotros, miembros de la Iglesia de Dios, Yɛne nuanom a yɛfiri Members Church of God International anaasɛ MCGI. Nnipa mpɔtamu a nnipa mfa wɔn mo nyɛ hwee. Ahiafoɔ ne nnipa a wɔn mo adidi dɛm. As wɔn mo deɛ wɔ Nyankopɔn anim deɛ wɔn ho hia. Ɛfiri sɛ wɔ Nyankopɔn no so nnipa a yɛyɛ na yɛ n'ani so. Ahiafoɔ a wɔnni hwee a yɛbɛtumi ahunu wɔn mo mmɔbɔ. No le importará, anunciado en toda la
tierra la bondad de nuestro Dios, también su gracia. Hermanos, vengan, participen las buenas nuevas, hay que transmitir y llevar a cabo esta obra grande si estamos juntos, toda carga leve. Fazer a boa obra, a igreja de Deus está a divulgar auxílio a quem precisa de coração. Engano aqui não há, oferecemos a Deus os que agora temem ao Senhor deixaram todas as obras más para trás, aroma aceitável ao majestoso Pai. Somos más que humildes instrumentos de Dios para que su bondad amorosa llegue a todos ustedes. Yɛde yɛwɔ Nyankopɔn akondeɛ ketewa bi sɛ yɛbɛka wɔ Nyankopɔn kɛseyɛ akyerɛ. Na bio yɛne nuanom a yɛfiri MCGI yɛfiri akoma mu nyinaa mu yɛda wɔ Nyankopɔn ase. Na wɔdɔ ne yɛsomdwie Nyankopɔn no ɛne nyinaa mu hene. Sedanka wɔ Nyankopɔn. Kami po ay nag-aanyaya sa inyo doon sa ating mga kapwa-tao. Nabio, yɛretɔn sa afra mo. Yɛnuanom ne yɛnyɔnko nnipa. Yɛwɔ yayaresabea a ɛdi ahim na ɛkɔ borɔno ahodoɔ so. Na sɛ mowɔ baabi a ɛbɛn yɛ na yayaresabea yi a Wobɛtumi akɔ hɔ no makɔgye
ayarehwɛ MCGI o ng members ng Church of God International, hindi lamang po na sa mga kapatid sa pananampalataya. yɛmfiri Members Church of God International Sa ating mga kapwa. na yɛn nuanom a Mayroong maliit na may paglilingkod, ɛwɔ asafo yi mu yɛboa wɔn nso a wɔnni asafo biribiara ni a yɛbɛtumi ayɛ de asom mo a araw ng Lunes, muli ang kasra mo Yaya, na alas yɛn 7 ho abotire wɔ de yɛbɛtumi Philippine ayɛ Standard ama mo Time. Ang MCGI channel. Nyankopɔn yɛ adom a bosome dɛ adwo da At anɔpa ganun din, meron po tayong MCGI Digital Clinic. baako Ghana ha mu mmerɛ wobɛtumi ahwɛ dwumadie wɔ yɛn MCGI nkɔmmɔdi bi yɛ afidie so mon like mon share mon subscribe ɛna yɛn MCGI digital hotline wobɛtumi afrɛ yɛadɔkotafoɔ Kapwa-tao. a At sa lahat po ng ating mga mopɛ sɛ kapatid mode mo haw MCGI anaasɛ mobisa mo wɔn sa iba't ibang yɛn panig ng daigdig. nuanom Keep on caring, nyinaa keep on ɛwɔ MCGI kalilimutan, utang anaasɛ yɛn nuanom a ɛwɔ panahon ng lahat. MCGI Kaya, anaasɛ nuanom a ɛwɔ mananat- wiase afa na nyinaa wɔma yɛn ng karangalan at kapulihan. Magpakailan. yɛde wɔ Nyankopɔn ka ade nyinaa mu na wɔ Nyankopɔn na animuonyam ne ayɛyie yɛ ne deɛ daadaa Ang dumating, na yɛn nyinaa mu no mapanatili natin ang kasiyahan at yɛde nnwom yi kasiglahan. bɛgya mo kwan ayɛ n'abrabɔ mu no Mananatili po na sa Diyos ang lahat ng mama karangalan. yɛma anigyeɛ nyamesom mu anigyeɛ ɛne yɛn nyinaa mu hene yɛda mo ase pii ma mo nyinaa aha Nagpapasalamat ako sa Diyos. ayɛda wɔ Nyankopɔn ase Anak, hindi mo kami sinukuan na pamilya mo. Kung wala po akong Diyos sa buhay, ma, ɛma waba mo mu na sɛ wɔ Nyankopɔn ne nka ho a kaya biribiara ni hɔ ɛbɛyɛ yie yun ay dahil nti sɛ meyɛ ɔba pa a na ɛkyerɛ sɛ wɔ Nyankopɔn na menim noɔ no yɛ mu yɛ ntira Puso namin, Ama, sa'yo'y binubuksan. Humihinging lunas sa aming mga kasalanan. Hugasan mo ang lahat ng karumihan. Sa ngalan ng iyong anak, kami ay pakinggan. Hindi mangingimi na lumapit sa'yo. Hindi mahihiya na sambitin pangalan mo. Pagkat saan pa ba kami patutungo? Sapat ang awa na nagmumula sa dulang mo. Hanap namin ang lingap mo sa araw-araw. Umaasang hirap namin malulunasan. Magtitiis kami, tulungan lamang. Pangako mong buhay, laging inaasam-asam. Tulungan mo kami na makapagtapat sa aming tungkulin na sa'yo ay tinanggap. Naway manatili kung paano mo tinawag sa
sa piling mo ligaya ay aming malalasak. Hanap namin ang bilang mo sa araw-araw. Umaasang hirap namin malunasan. Magtitiis kami, tulungan lamang. Pangako mong buhay, laging inasam-asam. Ang lingap mo sa araw-araw, malulunasan. Pangako mong buhay, laging inasam-asam. Pangako mong buhay, Maraming salamat po sa Diyos sa pagkakataong nagugol natin sa MCGI Cares. Kami po'y muling nag-aanyaya sa inyo sa isang pananalangin. Yɛda wo Nyankopɔn ase sɛ yɛnsa tumi aka saa akwanya pa yi wɔ yɛnem sigye adwene nnipa ho dwumadie mu. Ansa na yɛntɛm bɛtete no mama yɛn nyinaa yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ. Awurade yɛ Nyankopɔn, yɛn Agya Twɛdiyɛmpɔn, wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya, yɛda wo ase wɔ bɔyɛ mu yie na wɔ nnipa a ɔma yɛnya ho atenka na yɛtumi atena ase asomdwie mu. Agya, yɛda wo ase sɛ da koro mpo nni hɔ a woaka akyiri sɛ wobɛboa yɛn. Wo ne yɛn Nyankopɔn a wote yɛn asetena mu nkotosrɛ na yɛabisadeɛ ase. Agya, yɛsrɛ wo sɛ yɛnya yɛn ho, sa yɛn yadewa, na daa ne daa gyina ho ne yɛn mmɔbɔ. Hwɛ yɛn ne yɛabusua so. Yɛsrɛ wo sɛ wɔ wɔn a wɔwɔ n'ahohiahia mu, wɔn a ɛwɔ ahokyere mu, bɔ yɛn yɔnko nnipa wɔnni hwee wɔ asetena yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho, na sɛ yɛ wo pa fa yɛn di dwuma sɛ w'akodeɛ, na wɔnom nyinaa tumi ahunu ɔdɔ a ɛfiri wo, na emu biara ansɛe, na emu biara ba mu ammu, na yɛnim sɛ yɛwɔ yɛn Nyankopɔn bi a yɛbɛtumi adwane akɔ ne nkyɛn. Yɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka emu biara nipadua. Yɛwɔ amanneɛ bebree wɔ asetena yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ ɛnya yɛn hɔ. Kɔpɛ ne yɛbɛtumi de yɛn werɛ nyinaa hyɛ wo mu. Emu dodoɔ no ara totɔ ba ha a ne yɛnni hwee, agye yɛn anidasoɔ a yɛwɔ no wɔ wo mu pɛ. Yɛwɔ yɛn Nyankopɔn bi a ɔbɛtie yɛn abisadeɛ. Agya, yɛgyaa de nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛsrɛ wo sɛ hyira nnipa a wɔn akoma mu abu yɛn sɛ wɔbɛboa nnipa a ɛwɔ asetena yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ
Ma wɔn mo nyɛ nkonimdifoɔ wɔ asetena yi mu na nkwa a ɛbɛba mu. Hyerɛ wɔ sɛ ma wɔpɛ nyɛ hɔ ma yɛn nyinaa. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din. Amen. Ang walang hanggang pag-ibig ng ating Diyos sa mga nasa mga langit. Mamayin na yun isang kadang kwado na insyure free na dya wasro. Adamong kwajya niya yarasa. Free na radi Yesu Kristo. Na honhom kronkron mong kabumu. Eniye nyina mo hinida. Sisiya na dani da nyina. Amen.